abusia mame ema wakwa aba na mesanso ena wase se enenso odi odo aba bebo odom ni aba behemu ewo emergency Ghana TV eso mejidi so obo ade na dom na daroma oho ye pa enne ye nua ba bia yensa aka na ofidem ha se nkrobo a ode ababa bobo ye no ene se eye be ma one neti se okunu be mai yade efihi aba bebo na ma be mai ahwere ne nkwa na ohwere ne nkwa japade a wo ye na busuafo ene na etwe homa aso chese be mai wari mienu ono na etoso mienu omama oyire pani ne ba japade ni bi se ne ono kire se open omo de ama no nenso ono ne chefa onyaye no omo no eko ho nsem we akwakoye nsem a chese aye mentime ho asinto kwa pi e na ekoso ye nsem re yenko nkotie na afi ye ba ne aka echi bia no ye de ababedan yenko ne nkonko hwe video no embra akwa aba ye je ohon te say ba je yankopon adom ho ye pa good odin de say mawura ba je frame afia bokua nso de afia say nura ne nyina afia fo nko a afia bokua afri hin na ba ha ba je mi free epitisu ba je inshia yeso epitisu ba je ho na ufri ba je ukurom ne hopa ana ufri baabi na betena ho ba je ifri baabi na betena ho epitisu ho ba je ye be wo ho ana se ba je ye wo me oboase boase ba je na wakotena pitisu ba je de de na ya wo boase nti ama wa firi boase akotena pitisu ba je o me maame ene me papa ijaware na chese wose yeko epitisu awari jaye ne ma amukọ akurase afia prokria ede asem ene wiye yi ede wa firi boase epitisu no ha de wa ba beduru yenim hai shase na trase me pa jo wiye de boko sunya boko sa bishia papa bi na ofire epitisu ho a nti ohunu me ena oye so be wala no dinka ka che me se wo yire ena me se mate nti menene dinka wo baako na onye me ho ade menene wo de tosu mienu na onye me ho ade nti de tosu mienu na chi no ena oye me ho ade ansa na me wo do tosu miensa no ena ode be ye me ho ade nti menene tete wonom saa na yale bi be bo no nti yale ni mu no medi ni chini ya ti menini nyina akora yakoje yatu yakubu komfo bi fie ewo mla me kora na yawo mi Kristo ma na minim bosu men ko bosu so da bet papa no enkwaji nti me ko bosu fie ko tena hohwe na ti ono akasa hede na ekona na eden na oprese komfo ni nyino na komfo ni nyino na ye bai nti oye asase no ka kire me se na yere panyini ne de onene te kono no enwuam ono so onena wo mienu ti wasifie ni bi wo hode ama no na ono so papa na hyase no ka kire me se one sister bi wo baako oba on de onena anwale nti waje plot bi wo kodie mo wire ade ama me ma no me ne ne akwala no na me siyo wo mamienu no mamiensa ene sa sister na one ne wo ya wa anware no ne ba no waje prot e dia mamo sa abre no odawusu aha no nyanyale okay e kire yansa na yale no e ba bebo no okay to aso enti ye didididi mana ono apere ye ne yiye firi honom e na ye ba mo wire enti na ye senkola na e ba be makwan enti ye firi Jakubu na nka wasa meme ne bekumase am e na wase menkwa pitisu na menkwa boaboa nkwa na nkola na makwan a ye nyina ye firi na chese ye tu aba honom ye tu aba mo wire honom na nkola na be start school ho okay e na me ye ne sa enti woni ni nua ba ko ye frɛ ne Jamensa e na one ne di nkan ba kumase mo wire honom betena honom ana ni e ba gyan ana papa ni nua no e na hwɛ ne nkakra enti me wo honom ana ni nua no frɛ me sa fia japia yale ni mo ayedin wonti bla ti ade eche ye na me ne me maame etutu mirika fira pitesu ene ye ba mo wure no kwase ye beduru ye na edin ene ye ya na ye de ne baaji ti ye de ne baaji no mo hwede ye na ekona na ede no mse ye mla enti 3 days ye nsan mla biem ti 3 days no eso ye na na adwena na papa no edi free mu wo fie e ba chen wo to me so e wo mo wure dan na me ne
ode ma ye ni mu sesie owu to me so emu wakura na light ni fie ho 3 days ya mo beba gi appointment no enu owu to so nti owu ye no na me ni nua na na wodan ni na aye dia ma me pa se metimi ye pie kura firi fie ho no makwakobo bla bia ye de ne ye ni ti fie ho no mama na ye bla koku timi ye nkakra na me di sun sa na me di pie ye na me kobo na mane nti ade a chen ye no na wose ye frɛ abusuafo nti me di nkan frɛ ne na fofuo bi bla adwo ba ko kura de wawu nya me fa ne krensi ti me frɛ ni nua na kwasi fusu no na me ka che ne se wo bla awu osi wawu a ne mo fa mere na me se obi a nipa na wu ato me so de e den na me fa obla ne efunu no emla wawu ato so okumasi ha o na ni nua kwasi fusu yi we hefa no obo ase kobro na wo frɛ na firi kumasi akokobro ho aka kire ne se obra awu o na wo ka de ya kire wo na wo ka kire me se yemfa efunu ne mla nti wo ka asa no se na me nka ate ko no na me ye se na obi enipa na wu ato me so de enti na ye ne yemfa efunu ne mla enti na ode aya asem ehye ne tirim nti on be fa mu no de ne kohye kumase ya no msi na omosan ko ye na ye mo edeme ko epitisu me kurum to omo de me ko ye na ade a chen ye no na ye se ye ko ne yakwa akochia abusuan me mpo na me ni nyina atifie ho no bi enti me ko se me ko bo mase be ma no ono nso wawu na mane na me kan ni nyina obisa me na me kire nsem ni mu nyina na me de kire no kwan ya ewuo no fa so e baaye na mase be ma ne ye se wukuna kwasi fosu kora ase wakaseti yana na msi oluma ye wade ho ana papa ne se ya wo se me ma ka kire ne se ni kuna mi kuna wu ena ono frɛ me ka kire me frɛ na ka kire no ena wo se ya ye mfa mu no na me ye se obi a mi kuna wu de edi enti na me ye ne ye mfa funu no emmelem oluma asama me kan ye ni na papa ne ye se we de nyasem ansa na mi kuna ne baaye papa no pa na chew ena ho ne de ogitu mu no ojaye enti papa ne free mu akire no efa na japade ni chemu no ankoyi japade chemu me pa chan adentia na ankoyi me pa cha osana ne yirimu ye mienu na papa no nso no osifie mienu kononom de ne self contain makoma miensa one maame ni wutu yetena ase na omo cha japade no omo ka kire maame ne ka kire omo so onde ompeka ompanka fu opefie no nko a abusuan ni jai ho ma na omo anyi pie ba akokora wo ho no kronom de no e ba jan okay e no omo de maame no e na me nso no omo tena ase no omo ka kire me se mo wure ho no mo de ne de abusuan ne nchefa wo e dan no e dooso na oyi bi hiem te self contain ana flat a ho na nko ye se nko besiesie ne yakotena enti abusuan ne se e ho no mo no omo pe ko 5 bedrooms e ho no mo no omo pe e na me ka kire de odi ade ne se ene abusuan ni nyina se ye nchade esa ade na omo ye no enye nti omo hwe bibi ne fie ho no ne de mini busuani bia ni chefa wo ho no nti meme de no omo san kan ka asem ka papa no be basket CFS school for no baako private car mienu ye kan ho asem ankafu no wo miensa ye yankasa ye to asase ne baako e na busua de ensusu mienu na baako okurudua e na baako nso wapitisu ho a e na ye kekan ni nyina ho asem e na wo mugitu mu seyo afa de ye wie e na ye tu sunsan kora me yankasa manfa mbotom skantua mi kunu nu ye na omokoto ne nanim no e na mi kunu nua na o yale yo hwe na kwasi kobro no odi ade no o ka kire me se o sere mi am wosika bi wo me ho a me mma ne wo fa ase ba ko bi e frɛ ne yadukuro na o mo fa nkoto agapia nanim ye ye ni wi a o mo de be ma me e na me nso nyamesuro kakra wo me mu pa e na me pace ka na me de ma wo to o mo tena ase na o mo ye se mi metu so nsan e na me si me sika wo mi kunu no mi kunu wu ye na o ma me e bo o mo besia so o mo de koto ne nti o mo nye se sika no na o mo fa enti si e di enum se yakaka asem nti mbeton ka ne neja mama mi sika ni bi na me de ahwe nkwala no papa ni wu ye me ba panyine no o class 5 di odi honom no o class 2 ketwa no kura be man de no start school ni nyina chi no o mo hwehwe nkwala no e di besi ne se si e panyine wo training college level 300 di odi na chi nso yo ba ono nso awie SS last year be man nso this year May ya oba be twere GHS senye mi kunu ya ma wale ni sesie nya mesoro wa papa ni mu a
enka nkola na bala bo nyina aye basa afedie efie na omde maame wo mo wire ho no mo no omo ya no mo tu omo ni asiso abusua ne ya no we iba nkumafo ya papa no kora wa mo so anwie o ye ni wie ne nsan bode kakra akonfo de dom ye wasame di bodwe tere de hwe nkwala no enna me de kokko boss wo ena ewie ye enti ka ne chemu no me kora ne ba na me kunu ba na wo ne nchen no university no wa be fie me ko mo wa francho ena sister ko se afia akuya be fie na ni school fees ene ne dan ta amaso ena me sister ene ye mfra kwasi fosu se ye kan ka bi hu asem ye tena ase no na ye misande yakosi ye frɛ me kunu no wo fon so ka kyerɛ se me kunu ka papa ben ene wo gya ya ye be bisa na ka asem saa bre na wo se ka ase ne ye miensa ba se kese a ye de fa school nkwada ba ko private car enso mienu okay ena kwa mfusu ka kyerɛ se o ka kyerɛ me kora no wo fon so se ka papa ben na me kunu o gya ya ye be bisa na ka asem ho na o ka te ko no wa mfrɛ biem adi besine enti enam saa kora ama me kora no kora de sesie no ejapade no ono wa yehu ani nti ayese onka no ho emem sa beta kola ne de o ho no ma menini din sa wo so da bia nti akwase fosu ni de mi ankasa na de na obedi ye no mi fi se ono no wota ba ko nachi na ba ko no so kora no menini ni asem mfa ne nko yi bia nti na nsem wo no me wo ho no me wo ho no kwasi adabi na me yale wo dem ena me baba e ma ne frɛ me se ma wonya hoho nti mi pie bae na e makuma apart na nti mi wo ho no ma mi pie bae na waka kyerɛ me se oba be ne bla so mra me dan be na waka kyerɛ ne se part ne bra ben se ne bla kwasi fosu se o mra me ye edan abusua ne de na waka kyerɛ ne se abusua dan bie ni fie ha no mu se ade na nipa ewu 30th mi kunu wu 30th May 2014 ade na nipa wu na da bia mo pesa mo titi nipa mo de pressure to nipa so sa bla nye sei na metie o nye sei na metie o ya wa abusua ne de me fam no nya asem keto akwara ami ankasa nso mi obi a me mpem ho kasa be bi aduru no se mama mani anya din ada cho mbe ma me ba no abrabo aye basa na san kola na abrabo ebegija ena me ka che ne se won de won ko so wa ye pono no no nso no ni kunu abusuafo etunu efre abusuafio ena me ka che ne se part ohun sa de ya mo de ye me no me kunu wu ye dan na me ni timu apitisu ye di afinhya na wi amoka kyerɛ me sɛ papa ne bae no wasi ne fie ntimi ntu ana osi fie wa apitisu ho wasi fie wa apitisu wasi fie wa mponya na sa fie ni nso kodi hwan nsam ni nyina abusuafo na fa omutu ni firi fie na abusua na fa ni nyina enti fie na osi wa apitisu efie na osi wa mponya car school bus baako private car mienu ene ankafu ahodo no abusua ne fa no nyina ba cho ma fa ni nyina to aso e wo mla wo mama ye to aso enti wo mutu mi firi fie ono mo sa no anaju 3 o'clock ana me ni minuafo bi kan ye ho na me twe me ne nyina di firi fie o sa musimi ntu a me tu ana mka che part ne se makuma ne se on sa de amode ye me no obi nso di bia ye on sa wodi ewu ya ye tu wo hu so bela sifie o bela no fie no on chefa bi anim enti firifia no mse ko kwasi ada na oba ho no no enkwala na makwan ya wada na me ne enkwala no ekọ pitisu mi kunu wa pitisu nti ene ye kọ ho no nti ye kọ edwoada ene ye se ye kọ ne yakọ akotiti kuku mi wofo mu ha na bela bi frɛ me se makuma part de nkofo abefie ho a omo eye dan no ena me se part ada no ye santi na me ni ne number ena me frɛ mi kunu ba na wo ne nkyɛn no ena me je ne number no na me frɛ no ena me se part ada wo ba ho de asem na me ka kyerɛ o ada na da bia mo ma me pressure mo de wo hawa to nipa so sa nti wo na obi di bi sa de we ye wanka be ye ode ena me ba no panyini no me ne papa ne ba panyini hwimfo ne firi minster me ne one ne se wa no fon so ema me kuma na ka kyerɛ me sa de me trete nana ena me se me trete wo de na me trete waje me trete wo nye hwe na de a mo ye no enye ena me ba na giye na ne one ne se wa no fon so nya asem ketwa enti me ba no nso de omo di nkan ka kyerɛ ne se omu ade papa no wu ya ye di na wotweda me ma no me nkumafo no mienu no omo mpe me ma nasem omo bra na kora na omo fa ne nya hwe titiri ne me kuma ba ka friend ma me akua omo fa ne bra ne nya hwe enti me ba no me kunu wu ye kodi na wotweda no wo kono no ifie ho no ne yere panyini ifie ho ena me ba panyini no ene me kunu ba na wo ne nche no omo school fo ba na wotweda ne bi ena omo no wo mkotena omo papa dem hall omo ho na wo makuma ma me akua o ba na abepam nkwala no se wo mo mpie na tupunu
ɛna nkwala no so no omo school for no epie ɛna wo tup nti firi on makwala na da ne tirim nti wo ne sewa no wonfa wo nya hwe wonfa na nya hwe no so wonfa nya hwe wo se akwala ne mu ade nkwala no papa no so wo ye de besine no mi wu busuani bia wa beka se ebia nkwala no kwala no omo ekɔ school stem na tesen ana wo de wo nya hwe wo po bi agapade a ye hwehwe ma ye pagapade nti wo sa wo hwehwe ma na nsa na wa pagapade no wan hwehwe wo mo fa nkwala no nya hwe nti na nse de odi ade ni hia me ba panyin no ɛna obi sa ne se unim me de onu no odi ade ni bisa kwala no so na kwala no so si minimu ɛna otwa mu no kɔ ne baabi ɛna me se ya tena sem no so a ye kan ntwa nti me bla ye no se otie mu program pa nti ene ye nye na ye fa sem ne mla ha na afi we se mu no ye nhwe di nyame be na ye nka na bibia mfiri o ne se me de ba ya me de be dam. Okay. Afia pokria ya ufria pitisu. Na no asem nie. Rashida Muhammad ose nana ya akrobi asante. Me mu adwo ba bia me wo no ya adwoa na me ma wo. Nyankopon enka mo ho. Ene sa adwumadie yeyi a mudie. Ukunu otiase no. Ejapia wo ye krata were. Bajo wanye wel. Wanye were. Bajo de. Bobo ne japade so bio fama me. Nioma na wunim se papa ne tiase o ka kire wo se eno ne ejapade a wo ya wunim. Me pa cho kononom efie. Mo wure fie. Epitisu fie. Ena mponya fie. Ena castre. Ena ku ankafu nso miensa. Ankafu say miensa. Efutam miensa. Me ba jan. Okay. Na kronum fie no. Edi enti ena abusua no anko kronum fie ne ho. Edi enti a. Me pa cho ne de mintimi enchirim se oba no ka se ompe kas no. Ompanke. Na wo ka se wo pe kas. Ba ka se me pe ka, bet minima de kurenti a. Aha, tobo. O ka se o pe kas no. Me pa cho ai. O kai. Me pa cho ai. Ye yibi ma o. Me pa cho ma nyi bi ama me. Ye nyi card bi aba. Me pa cho David. Enti bus ni o, private car mi onu no ya ma omu krokra. Pa cho ba kokra. Okay. Anka fufuta miensa no ye ma omu sai. Me pa cho ni de ba ko. Ye ma omu ba ko. Ehe de. Epitisu ndi asase ne ye toy. Ye nyanka mi kunu nankasa ne toy. Aha nti abusua ne de na oye na abusua asase so ne omo fa ne nyina. Omo fa ne nyina. Nti ye de sanka afuo ne ma o. Ana efie na yesi wo epitisu no. Be ma no si no abusua asase so ana. Me pa cho ono ankasa na asase ne owu ye na abusuafo ne tena se no omo se ehwo ne ye abusua asase abusua fie nti mintu mfiri fie. Eno ye fie sen ewo mu sen self contained ba ko abusua na je. O maji. Ena mponya fie ne nso na eno nso te sen. Eno de osiwiye na atoso obebo so. Eno wadi wuye. Eno nso abusua na je. Abusua na fa. Enti amponya fie epitisu fie. Anka afuo mienu. School bus ba ko private car mienu ene kodi abusua ne ho. Die enti na wo de a wonya aye no. Afei no omo de omani asiso adai. Me pa cho mintumi nkyere. Ntimi nkyira de kudi enti a omode wo mani asisu sana. Na de a ye de amaw na ye tu sonsa ye san ba kire se ye be pre. Se omode ye kasem ni nyina omoze ye se omompene na ye den ya fie ho ne de mo wire ho de en de ombe yi bi ho. Ena me ka kire omo se me mo omu yi bi na nyi bi nkyira. Enti ye ho no du kuro no kora na wate asem ni mi ko frɛ ne ma ne betena mu bi. Ena odi kuro no ka kire omo se ade a omode ye me no omu nhwe ne ba danse wo ba bia obeba beginam na wadi ama me one papa besiri wa ba ko odukuro no kora de wawu ena odukuro no ka asa akere o stella abusua no na o monti ase mama se be ma no so kora wawu ne ka kere msen han de me ye ne so mi kunu wu ye ne nka wanya me ho ade a enka wo munnim me ba bia one me wu odukura na enka wo munnim me ba bia asama mama se be ma no so ka kere me no na wuni abusua me wa abusua pa wuni nua mema pa cho me wuni nua mema na die ntina be ma ni nuanom tumi ba fie ho ko fadwuma yefo ba fie ho na wo mo nso hwe die ntia yasem na mebusa wo question na mebusa good die ntia me pa cho mi nua mema ne de we no obo ase
nti e ba sa na me nso mo boase me frɛ ne bo na mane e na ono waka kye me sɛ memla me ba de o ma ye bia pono kra no masisi a mentutu ni nyina men sɛ de o ma ye bia ofie ho no memra na mepam wo mo o kan sa na me nso ma mani mu aye bia ma fa me tira anye sa na pono no a wo betimi ye no wakotu e ba che da bi wonkotu yi ba che da bi sa fie no be ma ni wu ye ne e mo so na wa boso na ka ba bi kakra na papa ne wu ye kra na aboro wan yi a enti na ensuo kra to asenta abo na de boy ni nyina tibla na ma ne hwefio na frɛ me ka kye me sɛ oba fia wa ma me hwɛ a edan nsuo to gusu atobu odinua na agu so na nchense nyanko so na wa bo ama na ka ba bi kakra bi sɛ bi a ba bi a yeti no wa bo nchense ba bi ene wagya ba bi aha ene ma wo koye ene ma me koye na me ne me kora no do owo ne ba bi ne ma me ekoye baako ene ye pe kapentani ne ekototo nnua ne nchense ene ye de bebo wie ti mo na mo bebo wie ti ye bo wie ye no ena mekuma baako ye frɛ ne ma me akua adwumayefo no guso o mo ye na no ba ho no ka kyere me se ade o makototo nchense ne ne ma nyina agu ho ene o mo ede ba be na me ma ba be na mka je o mse nipa no wo dadaada no ejapade na esei ade ne nso nyamo de anti mo mfa ho enti wo de medi nkan abebo nti makototo ne ma mo betimi amonkoton eno kora ne mekuma ne bufui anu wo ye yi na me ye kyere so wo ye rofa me kokko de police station akọ report am ya ba abeche no ene won pata ye na obi atwa so ene obi akoye eye wani na emre ana nkafuo na wunya abie na yere panyin na nya bi na ono de oka se wo pesa akronum fie no enti no omo nso pese de wunya aye no omo gibi free mu na ana e ba jo mi ankasa mi obi a mempe me ho asem mempe me se de ahyase me kan mempe me ho asem korana mempe ho sa ti esa kra me mekuma no ba honom kwasi ada bi no me ka je ne se mi enya mesum ni pa mi si so na mi ye Kristo ni pa bet aho kire binti na ma me de koto awale yeso no na me lenka me nya oba ka be o se me to awale yeso e na ma ho kire binti e na ma monya we ya ni nyina mudi eye sa de no me ka sa asam ne de kire mekuma no afi ugina hodi obo na ni no no so ya ba bisu e na sete de wo mo da so gina mu ai okay mema mabedwafo enso nsemisa kwanya na yakope abusua no sebe enka japadie yi wona na wo masusa be ma ni wuye no wo de na ne susa na ne yire panyini ne de na ne ma na nyinyini oh no panyini ba panyi kwa no ochira de mpo se wo de no panyini wasai panyini o 20 obekwa 23 years enti de ekoso nyina wo no nso ohu pa da kora menene ne bae okay na yape kire se yampasa na baase wo ho yampasa private car mienu wo ho ni nyina abusua fae yampasa papa ya sifie wa apitisu abusua fa yampasa papa yi sifie wa mponya abusua fa ni masusa entimu manankafuo baako oba panyini ne fa akronum fie no kire se ne ma nyinyini o se me de mempehwe bio wafa na ada na mo wire die yi eno kura enya awura yi ne ma ne nko ade a o be ma ne kwowo ba foforo wa abonten ka ho waje sa akwada na hye ne yem e wo sa ejapade we ho na setede abusua yi eni da so di akire yakobu sasa asem no enso de ama oba de achi ame wa ha eja kwa ame enso wa ha na hye ne nso simple plus phone accessories enso ta yachi na wiya ye kan akwanya no aba mawo wo onipa da sani a wutie sese opese wunya phone accessories a eye very quality na wo benya value for your money usika wo de koto ade no enkoye se wato anu ho a onue eye ato simple plus ne brand ni bi no na ne brand ne phone accessories no eye papa se wo pe phone a charger o de be charge your phone say ye Android phone say ye Samsung ana eye iPhone enye simple plus charger ni bi amento kire se simple plus ne chargers no eno na ye papa se wo pe power bank se wo pe batteries se wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece
neck bluetooth ana headset ɛyɛ afa ahobo simple plus sɛ wo pe phone covers sɛ wo pe iPod ana wo pe protectors ahodo a phone accessory bia wo hia bia ha no ɛhwɛ baabia je simple plus die ni bi kyerɛ sɛ ɛno ne papa no muntie mu betumi abetu bia koton wo betumi nso aba no abeton kronko na ade adi udwuma yaso ɛyɛ kɛse pa ba ko wo wugina kejetia Dubai getu animu ho a ne hwɛ animu no directly opposite kejetia Dubai getu ya waso ɛyɛ ba ko wo ho abrosane so ho first floor no wo behu ye ɛna sɛ wo ba kejetia enka ne baabi ana kejetia toilet ne wo no masala chi ne nkyɛn ho no simple plus san waso ɛyɛ ba ko wo ho bepa de papreko wate ye no manie bibi ni a frɛ yɛn simple plus ɔka no korɛ ɛwɔ phone accessories adwuma a wɔyɛ di mu enti si ye kase ne de ne papa ti ase ne tie ne yi na fa ye adwuma number ne ye 0244 590374 0244 590374 ena 0241 709636 unya fresa homa we ya simple plus na ankasa beje so one obekasa na de wonti asie bia ne na wie wo be kirekire mu nso kama pa no de amawo ene Dr. Dawood ewe eje so krapa edane a enkane na metro FM ni wo mu no saa dan no amu na papa ewodi dwuma firi papa na ben nokre wa wutie me se wo se odoma nkoma che papa na duro edu wo si dua ma yaresa papa we de mmoa akwa abi esan yade ode nhoma ode hini nkohini wode nubuna wode hamama wokeka bom na wo yade no so wode betu ase a onue yade no ni sei enti wa stroke yade ache wato fam we bra be sa sore wo be sore wu se esichire yade ana mojabrotro ena etete wo a papa de bebo wo enemu yade bi no akote no wako enemu yade ne nkono mpane ahodo a yetwa ma wo wa ankosi aga no bra Dr. Dawood ho se ye ulcer ana prostate mu hawi bi no anya oba wo pa wo ne ma o menstruation no enkoye bra na papa ne hwehwe mu hu adekodie nti a wuntumi nyem no ma wo mfafuru wate nyame nam ne so bebo wo ana fibroid bi na abeda ni si akwan a onfa se kan kan fibroid no beko be ma wo nso meka se wo be ma na da fom bem enye ne hohwe wo kyene wo yere ne wadofo kom enye bra na papa ne mpagya ne mawo se wo nso de ani mu aye mmere ana afo na efo twikomu a wonye hwehwe mu na de kode akofa sa ha no aba no wonfa aduru nkan na nyi wahoto wate Dr. Dawood ni no manie eye 0244 886437 ena 020 168 1717 unya fresa homa we sisi ye ya Dr. Dawood no ankasa beje so ono be kasa na wa kire nsemu nso de amawo na se medi nkia ka kire odada se Volta Drill Limited for omu ne tun super sama ka kire wo ade na wo ya aso den mengo fa nkwanchanfo ni bi na usika nkoshim ate Ghana hade ba bia wo bia se wo twa piase wo dinkra wo numre so wo bo kankanfrase wo se hwia prutu wo tatale wo tachimai ba bia wo Ghana ha bia na wo kuma se hakra de ne wo de ne kra de ne na je se yenka wo beba betu nsuo na watu nsu papa edi amawo wo mo mfa ho se wasase de hoya nwem hoya buom hoya techem hoya tane hotie bia no animdifo beba na ya be site ye de mfidie beba ye bedwemu akwa asase na ya ase ne ya twinsu kroje ne ya de amawo enye nsutuo ni nsutuo onipa ni tu ye be nti unim se watu nsu ama wo boa adefo efi nko na wo nom no ma Volta Drill fo mra metu papa no ma opreko bo ho drilling de o madwuma no wa man kwanchenfo bia betu da bia won se problems nko na wonya free Volta Drill fo o mo mesiesie no kama
emfama wo na problem ne solve main office no okumase ahodwo da aban wo besunwan tachiman ne doma ye won krabata ho ye number eye 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 se wo fresa ahoma we yi a Volta Drill Limited ebeje so obo dia na wo pese obi se fia pokria yo me da se ebra wo hu papa no ejapade a obobo esue emu de hen na wadi kaye na ade dada ansa na wo ba me pa che no wasi kunu no fie no ena ankafu no so wo krudua na waye ena ankafu no so bi wa pitisu na waye na de me to asase ne de to asase de me ne ye ena mo wire prot no so wo wale me no se wato eda ho no ti wo wale me chiri na o sha asisi wo si dan no ena akaba akubi de wo si abusuan no se esi wo masa asese wo no ena so ba ye no ya na se no wasi epitisu fie na wasi amponya de no so na ogusu a na wo si enti ankafu na wo ba ye wo ne mienu ne wanim no obeto no eno no omde ma wo no na mo wire de no so na wa top rot no na emum na wo nsiye enti wo so wanim no osiye eno na wa mama wo omde bia omde ama wa asemo aba ho yi enya ne sa enti ebra wo mo che no ho no na dankura se ne wo mu na se na wo wunya na se no mka so no be ma abusuan ba che mo wire ho no mo de no omo ma me ne me ma no obi ama akoma ena de owo ne baabi no omo ma ne mienu enti na plot kakra de nim no omo ye se me mfa nka ho na de aka ni nyina de abusuan nafa omo ma wo no dankura ba ko ye single room ana say ye be enye ma bi hihiem ze ne de na toilet and bath room single room ibajan ye bi owu to me so no ha no de ne ba ko ena wo ma no nso so eye miensa omo so obi enya ba ko ibajan enya ne sa ibajan ze mo na ko kan bomu ana ye nan ena de okwo no ba bi a wo ye wono nko a no zo mo ma no dampon mienu ibajan ena ka dampon sen a abusuan ne se wo mo fa no dampon aka de omo fa de be 5 be say be 5 enum ibajan o mama mo ba ko na abusuan so o mo fa na mpon no enum ibajan awurade e wo kan no kure saa da me pa che no kure pa se de o ma fa no ho na ye flat nti ehihihihim ho na ye flat papa na ye senku osi wi a edan wo si ni se asetete ho edan nti dan ne ehihihihim ti ba bi o mo fa ne de fa sei na o mo fa ho ni nyina ena wo sha adankura no be ye num ne wom ibajan ya ho ka ho hol kese ba ko ka ho ho no na modi musika ko boss wo no ana fa hen na modi musika boss wo ibache wu refie ni ma valanda ni mu ho no ba ni nyina ene ye sika boss efie ne bom ana wenku se ne ya wusika se fa ho ne de wusi ni se tete wo fie no ebom ibache wasi abosu nyina ahyem ebom ni nyina bom ena enchemu ewo mu ho na koye flat awo na wo se ewo mu ne be na mpon enum a ho no na ho kese no ewo no na de ema no ne abusuan ema ne nyaa na yiri nyaa no ewo so ho obi wom pacho ho de hall bi ani ho single room na toilet and bath nso so pacho wo yi ebi hihiem na ese dan wo anwie dan ko ho ye mfuturum wo anwie kola o didi ebomu ni nyina na mo kunani no ne ema no na mokọbọ baabi a na ma abusuan ne te ho abusuan no kura na japade na yetena ase kyeye no o ma mafie ho ameka se weidie ni o na o mo kyeye ne se kwan be so o ma mafie o se mo kyade wie wo se mo de ye kokọ kyere se weidie ni no abusuan de odi ade no wanye sa ade no abusuan no so anye na kwan be na mo fa so hu se yedie ni o kan ne se ye ni ankasa na ye kokọ tenam ye no na ewo se ye tufiri boase wo mede kokọ ma bi bisa mpanifo bi no om sese ye tifie wo no ma enka abusuan ntimi ma ho ayese ye nti woni nti ene de apede ye se tufiri epitisu wo no nti ye ba ne ye ko nti ye ne ankasa na ye betene edan nim e bi owuto me so no
eni ankasa ne ba betene nti se wo hode a wo fie hode a abusua ne ma me wo hono ma wo ma omo se wa brechi pe no ma ba be si akiri nti me kura me ka kire wo mo se ade no eye mode a mode mo ma ye nyina no wo abusua no mo mfa nkọ court se court ne abusua no se court ka se ye mfa ne nyina mam kura ye de fie wo nyina be mam na me ne me ma ne asese ne ma ne yakọ apitisu eno so ada nti wo mo hwe ma ye bu ye ketema no ma ba be si akiri omo hwe ma ye kọ ya no ma ba be si akiri na ada na ne wo nso mfa wo do mo nkọ court no e ba che wo ni nyina ne ye sikasem okay oye okay akra oba de achia mi nse bisa wo peso bisa no ene ye benada eja kwa me nso bi busa de odo nso peso bisa na be ma bewu na chiri nsam ya ne ye bebre me da bia meka se eto de bia enye fe na ye be ma fe se waware no be ware bia ka be ma ho oba ne ho yeah enye fe enye da bia fe na ye be ma bi fe se waware no be ware bia ka na yere ho ye wo no mo a they fancy it omo de eyo omo fe se me be se ye ka se yes ni possible si me yere no mo ye miensa me yere no mo ye nine but obi be ka se me ware fofora ka me yere ho no ya ne bi wase o ya ne bi wase ti me da bia meka se wo ye oba waafo na wo de atete o haw abenedie ena adu kunu namu efie hwada ne bose ringi a wa hwe yo be ware bia ka ho enti se won so ya yire kuma second wife na won so ba na bi empna twin mu na me nware wo no asumdue a wo de mame sa asumdue ne be pepa na no so be dane ani ya na bie wa wo be hwe no de third wine pau no de abeka ho yeah enka tete no ne ye ware dodo e de ma ya adwuma enka tete no na ye nananom ware e de won yerenom e ya adwuma entu be hwe wokoje asase e bia 50 acres na paafo do na wachichem ebia me yira kwasi amanu wo ne oma 10 acres munno nidi monfa aduane no na papa ni kokoo na mu aduabo wonso one oma 10 acres munno aduane no bode ne banche ne ade eye wa wo de atu na papa kokoo ni nam wahu aduapo kria wonso ne oma monso mo de no edu munye na papa kokoo ni nam enti ye bewie ni ebe kasi no na ekasi aduonum no ni nyina ye kokoo ne da ho enemre saade ni ho enemre saade ni ho enti se be manya akokoduro fa kire san kwaware bi ba eto de bia eyire mpanyimfo ncheke wo ho enye ntokwako check yourself maintain your home if you maintain your home properly you will be fancy a onko fa bi meka ho enti yei enu bi ene kokoyeye ena wo ye number 2 na wo ba ejina se ne number 1 any family no tie wo number 2 wa hwe ya oba be yo unfortunate enti abasa abusua kura tumi sori tiawo kire se number 1 ne nsew ni nkuma ye kama wo ba betoso be ma na ndi on yo pew o ba betoso no now number 1 betumi akɔhye enkuma no ne asew nachi ne asori atia wo number 2 no enti wo be hwa kuma akura tumi frɛ di watem wasi ankasa kura no odi watem nya bibia number 1 ne hye kire yes ade no ɛhɔ ɛne number 2 fuo nyina tan ya wo no munya no okay me na me masusa enti mama me ankafuo baako sa anka me ne na akura na bebre ho ya ye mo de ama me mfa hwe me ma me ejapade a mo de ma me masaje baako de na hye me yem e de na ba beka ho na se ya mpasa mo fa school bus mo fa private car mienu mo fa ankafuo no afutam mienu mo fa epitisu fie afa mponya fie a sebe nkanso ani ye jai panyini no number 1 onfa kronom de no na me de me ne sa akwada na owa abonten no kabom efa mawure de na eni fa na eno ya asimisa abusia ma me sanso ema wakwa babiem se oka me ho ne kokkohwe video no ebaye sa asem we ye ba ya na me pese meka ho asem
Ebusuafo na de na ya no mo yesa. Sa mo de hyewu a ya na mo fa ekunafo ne se omo do munye nipa na. Na mo ya mo dwen se mo de hye na wawu no oja emma e wa akira na. Enti se oyira na okunu ne mpo na mo ne ne be de. Ene mo ne ne be twema so kra na e wo se mo de mani to mofra no na mo treat mofra no yie. So mo so eye mo moja enti e wo se mo treat mo so yie. Ane na ya na to de bia mo mutu ana mo bi esansi gina ye bia efa so bia ni so aya na make sense. Mo amunim se ade amo ye na nye enso se esanse nipa no mo ne na ni shent mo be force ma nyanye no kre na ye no kre. Mo mi ehwe yi o se ye de ye o na anya o da aya mfa nya obi ye de ye o na anya o da mfa nya obi ena se nkumafo na mo kra de ye na mo asem kra ye me ya esan ye metan o ma asem ye metan wo so yo ba ne bi nti susu ampa se wo akwa ware na wo ku afiri mu na japade a wo ne abre aye na se abusuafo agifru nsim se anya ade a wo benya emu kitikiti pink kra wo nya wo mu a nti wo ebeye wo de a wo ne be ma na wo ebeye wo de yede ye wa anya wo de nti na wo de di unyonko ba so no de emoje ni ni mu nti onye ni penti mumie ehwe yi wate mumie ehwe yi na se sa na mo na ya yetu no emmoa yen yen treating kofo so mu ye nipa tell bia wo asene a obi de moja ni mu wo de second twa na moja enye moja ne beba mumie ehwe yi na se obi de yawo eka bibi eto ya brabo so a ebedi yenya ebedi ya brabo anim sempo wo kra na enya wa wasefo wa chiri mafo no ebedi omo so obi kunu wa mo nipa no edi yawo beka se onu mpo na ekunu nipa no ade aso no okunu nipa no sonso no onim ho hwe nya ne pese oye yi na why na on the oye be na ni je se be mo ne ne ti one na egbo bra one na wo obebo mpa se be ma ne wu why na be bo sampa ye ana be ma wo support ne wa bra bom no obebo mpa se nyankopon je ne kran free ni se eye ma mo nyesa mo miesesa na emoaye yesesa na sania ye didi obi ede hye no saa so na yeso ede hye ekoba bia obi di be ebebedi no nti ye treat ni ya ye de hye no so okoba bia omo so be treat ni ye mo miefa we entu ye hofo na ye fa mbo ye bra aha na mdu besi da se na ye besan so ahia na me kai osa hada so emergency Ghana TV medin no na akosia adepa like video na share na subscribe fam na fa comment no fato comment section ho na bibia ntumi to na akwem aha na mdu besi se man ntimi kebe ma crown. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.